Misha Bibiara, Uche, don't pay, Onyakopa, Assumbi, and Kabibi, Onyame Entin and Dan, and Nawe, Onyame Emma Wako, Muninshra, I will not some as someone and Wabra Bumuhain, Amono and Wabra Bumushe, dear. The other day, Onyame Samba, when China would see a winshra, Onyame the last some edge, no mubumo. Me, I'm what Timin can send you the donor at Timine, not the donor, FM or YouTube, I would also that see me any book in social media, baby, so no, Sarah and Nelson Yakopon Sada Nasamas, so one. Munina yina yenche send ebe asem no ebe days say yina ya akoma kroti onyame asem amasem ni yehwam say yina nya nigye e onyame asem ho a ema ne ole kana hoden ema wo kan onyame hira bebre onyame tina nim ansa na onyame asem bebe mepese obekata wani enema ya dwen kro akoma kro na ya boy hu anyankopon pae e wo yesu de mu pae e wo yesu odonfo ne don bere meda wa ame ye hye wani munyam ye kan onyuma pa e cha mansan san wo tweme nti wona wa bibi biara aye ho esanse ankwoti amfa bibi bia na moso erade meja won fra a oletie wasem nyina hye won bibi biara odwe yi ebeduru erade ehi aso biara ne aniwa biara ebehwe ebetie no erade fa wasem so agine firi mpoche ne nchechirede mu fa wasem so agine firi anome ne apamdie mu fa wasem so ete wanim che ne wo yesu de mu ma wontie wasem wienu wo hu nsonsoa sonku bi wona brabom wo hu se ale na da no son ekọ wo hu sa pinisie no ani je sonko aba erade be hye wasem ma wo hu nkonkunu na asem biara bepuo na akoma biara betoson ayade foforo e wo yesu mobronfo nyambe fade nyina no mu yara wase adom ninti amen kase amen Islanka radi wo anyankopon ode asem foforo atu ye yakoma pono so biem se ene afoforo nyina na asem no ene se enye ene ahonam ene moja ene lidi asie se ne Paul kan no na emom eni ewie motumfuo ahonbone tumidie eniso honhom ene tumi wo so ahonam mu ene omudi asie yenhye wonyankopon akodi abre nyina yenhye wonyame akodi abre nyina na ye mompa ye fi honhom nim abre nyina enti we mi ehunu se ansa na betimi edi sa tumidie ne panyiri ene so no ade se ye hye wonyankopon akodi na afi so ye bompa ye firi honhom ne mu ye wo mu se agidifo bebede kwa asori ekọ bompa ne so still or so under the bondage or so ewo imprisonment of the demon or so captivity awo moda so wonefo no entedue mu esanse empire no mobo na mfiri honhom mu esanse onyame asem no e wo se ye herment no eni na brabom eni na komam onyame asem no nwia woni mu onyame asem no e mane ninkunim esasa asem na tosini awa na brabom ese ansa na onyankopon ade na asem elebei me pese obeya so ama asem no me pese obeti asem no na emo ahya ase ehunu ba bia ofiti ye mere na wasode waka e wo Yesu Kristo de mu onyame bebre bio ya wutie yehu anyankopon tina nim kiro ye fa ya asem no akọ Efeso 4 ma etire eye ntiche mafidu mienu ekọ edun woche esanse empe bebre na metwi ne kan no etosin kakra ni ntino e pesa me de English ne kan ho na me kan ya ne obetimi ate English na se no so wate ase obeti twi ni so ase no wate ase onyame hira wonwero fa wotie me ye Bible no kọ Efeso etire eye nsia ntiche mafi edun mienu ekọ me kan English e wo Yesu Ephesians chapter 6 verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of the darkness, against the spiritual forces of the evil in the heavenly realms. 13. Therefore, put on a full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your grounds. And after you have done everything to stand, 14. Stand firm then, with the belt of the truth buckles around your waist, with the breastplate of righteousness in place, 15, and with your feet filtered with the readiness that comes from the gospel of peace. 16. In addition to all this, take up the shield of faith, in which you can extinguish all the flaming arrows of the evil ones. And take the helmet of the salvation, the sword of the Holy Spirit, which is the word of God, and pray on all occasions with all kinds of prayers and requests in mind. Be elect and always keep on praying for
all the lost people. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yanka chi no enka ho ewo Yesu Kristo do nyame tene nim chro. Efeso 4 ma ete yensia chichemu eye efidumienu eko edumochi. Os efise enye ne efise enye ni moja ene honam na redi asie. Na emom ye ne enisuo ahodo tumi die ewiase musum mu otumfo ne ahombone dom a wo soro ahonam mu na enya. 13 eyinti mo hya kodi a efro nyankopon ho eno nyina na mamo tumi ade asie edabone no na bre a mo ye eniema nyina pepepe no munyina hopinti 14 enti munyina hopinti na mo ma no kura emomwasen na mo hyate ne nkatabo na mo fa asumdue asempa no enhye mo na ase empaboa ne yesi ne nyina no mo fa gidi echem kese a mo betumi di adum abonefo no eniema ere de no enyina 17 afeyin so monya nkwaje dade eche ene honhom no enkrante a ene onyankopon asem no 18 na monfa empabo ene wosre nyina emompaye ebre biara ewo honhom ewo Yesu Kristo demo onyame asem ye no kore weche sana mpebebre agidifo bebre kwa sore Kristofo omuni momo so omo ye agidifo omo kwa sore neso so abepem ne omo da so hye suma se tumi ase abepem ne omo da so hye abosum tumi ase abepem ne omo da so hye abaye tumi ase abepem ne omo da so hye nkwaye honhom onye mienti a esanse omo ntra ne kore chebnim esanse omo fa ne kore asem no emode enye helmet ma omo mompaye firi honhom ne mu na afeso so omo tutu wonam a efiri otin ne ye ne mu na wonyame asem aba won chen onye arofo a wotie mene wonyame asem aba won chen se kwa abefa so obedi won hu afiri tumidie panyidie enisuo hom na edi wabra boso no tumidie na afo waware no mu no enisuo na ama wawo ne ma no abra obetimi ade hu afiri sa tumidie ne mu ewie motumfo na anajo obeda no wono obeda no ahohom fi na wo fie no esoriti a wono abosum tumi na efiri tumidie mu no obetimi adi wo mo so no agese wo rate ne echem ne mu ye asa okura gidie chem na eye onyankopon no wokura mi ye na afi so wabɔ mpaye efiri honhom ni mu wabɔ mpaye efiri honhom na emem efiri wadwene mu na efiri wano ana wo nipadua mu esanse o pastor se bɔ mpaye ntin abrabia hu so mbemo onyankopon asɛm a ene wo helmet wo naso paboa ene eche ene wo stiga na hye wo no wo ma asɛm atra wo mu esase Matthew chapter 4 verse 4 going abra Jesus koye akomchi na wabrɛ no ye obonefo ne hunu ko obetimi afaso so na hwɛ no obone ni no wonimi no umre no yesinto wonimi ye mrato sase no osoro ne yeto ne baaye wonimi kwan obefa so obetimi ni enimone honhom na ye de awia ye wonimi niam obetimi di asori etia me no mienu eni nti na Bible say yen kura de honhom chem ni mu yen kura gidi chem ni mu yen de yen se onyankopon asem ni mu ne mo mpa ye firi honhom ni mu esase Jesus Christ abra devil no ana serpent ne ko ne nche no wo che ne wanye na Jesus di onyame asem wo se wa trust say men so awrade onyankopon hye na so die na obonefo ne ba wo so abeka che ne won konkro mu die na abeka che no onyankopon asem mu amatumi ne gidi ewo mu no ayadwuma onyara fo a wo che mene onyame asem aba won chen so obeti onyankopon asem aba mu wade ho afitumidie panyidie bayi dom ne adam ne abosom tumi ne ho ebeti mi ama woni monyam o yafa na ba ebeti mi ama wawo no aba ebeti mi ama ne a wonne ho aba waware sem na aye basa na ebema na yeye esase ebia na wo spiritual marriage na oba beti onyankopon asem a na obegina osofo bia mo mpa ya ma wo ne mom gina gidie chem ni mu na bo mpa ye firi hunhum kunkum mu da wo mena ho ma woni na ho awon paibonim mo woni na ho awon paibonim sasa onyankopon ma bia wo mo ntumi onyame ba bia wo ma ne tumi na sa tumi no onyankopon ba wo no hunhum ma ware ntimi no eni so hunhum tumi no adama ne hunhum to busum tumi entimi no ana tumi wo so honam entimi no tumi ahodo wo nsuase entimi no tumi wo kwaye mu no entimi no esanse onyankopon ama ne matumi dia ho fani eniema e wasase so eniema e wo nsuase eniema wo kwaye mu ene osoro honam mu ama ye tumi e fani wonde onso yanko Matthew chapter 6 number yanko Matthew chapter 16 rather this number 18
onyankopon asem na aba wo nchen ene awiafen so obetise onyame asem na wati asem ni yie na wanante asem ni poye mu a me hye wo bose wonko odifo obi ho na wamwa kwankyere biara wonko osofo obi ho na wakahintasem biara kyerɛwo esanse onyankopon de tumi na maye onyame amaye tumi na ebetim de ade ho o kan Luke chapter 9 verse 1 na wase wa ma Yesu Kristo masuafo de mienu ni tumi ye won fantutu ahonhon bone won fanse adewa won fanyane ewufuo Luke 9 verse 1 wase na wo ma wonum tumi ye ode bedi ahonbone so ode betutu ahonbone wasa de be commande amade bia soritia no ayeye aneema bi soritia wo na so sanse woto sini wo honhon wiase ne mo Kristo Yesu mo nti no eneema no gusu soritia wo wakwa sori enna bebre watra osofo enase empie bebre watra sori dem ho prayer group bia wo ka ho bi asori council bia wo ko bi na so still aware no nya bi na so still awo no ntimi emma bi onyame betumi ato yefunu mu na emom sa okwakoto semu de gidie kyam no ebo mpa yefiri honhom no onyame bebu yefurum onyame betie wonne kai hana e kana ha yere hana onyame to ne yefurum na abra hana de gidie kyam obo mpa ye no na Elias he ababa wo abo ana na okache nse wa baba wa de menye bi amumu yesem a oba na nafo ye na emom hwe me kra mo ho na egu awade anim na abra wo de sa gidie kyam ne gina mpaibo ni mu no onyame tie ne sofre buo ne yefra no no ma ne ba nti so onyame na ato yefurum na onya wo ne bia wo de gidie kyam no kuramu ye bo mpa ya onyame be ma wo na ba hallelujah na didie kyam ni ne bo mpaye sase enye ne honam ne mojan koto na ne di asie eni tumi die panyidi adama no tumi wo so ahonam mu yan kan Matthew chapter 16 verse Matthew chapter 16 verse onyankopon asem aba wo nchen ne ti asem no asem akomapam na fa asem ne ye adwuma Matthew 16 verse 8 was afi mesemo se woni Petro obotan so na mesi mafasuo na asamado pon alintimi eniso nkonim 19 medo osoro ahini esafo abemamo na bibi biara mo ba kyekyera saase so no eno na mekyekyere wosoro na bibi biara mo besane wasase so no eno na mesane wosoro gidi na hallelujah onyankopon enu mo asem ni o enam Kristo Yesu so na asem intasem kese da di o Matthew chapter 16 verse wase hwe mumu na mesi die mafesuo mumu ana mesi masore dan se gidi ne kyem kurawo a wo onyame asore dan se gidi ne kyem kurawo a onyankopon tumi wo mu onyame ahode kese ehye mu obonefo no ni twaka esase de wo de wano beka no na ehu abeka wo ebra obi magidie kyem na atena omu no unu onyame apam na ahye na hinta bia hye ne nyunu na se wo hye na tenten ne na se na wo hye na dom na se etu bedi abonefo so nkonim wo bedi wiem atumfo tumi die panyidi ada me ne hom tumi wo so ahona mu no me sankora ne se wo di Yesu Kristo di na wo tena tumi die animu a wo tse Kristo Yesu tumi die animu a de biara ni wo betimi akoto obeye akodie biara ni ho katseme biara ni ho Isaiah 54 verse 17 was the kodie biara ni wo besorete onyankopon ma ebeye onyankopon ma wankasa kodie biara betimi asorete obi biara o wose onyankopon ma ebeye na tachere ma ebe soli etie onyankopon ma no ebebu ne fo so obetena gidie kyam ni mu wo be kura ye ho onyankopon mu ye wo no kura ni mu obama ne kura botre ne so na watsa gidie kyam ni mu ane te ne ekyam ni mu na wa bompa ye firi hu mo nyame asema tena wo mu a onyame asema tena wo mu a efa bebre na me encourage a lot of Christians say so obaba mpa ye bia de kotose bia ko nyankopon ni mi a gina wo nyame anu mu asem so Ezekiel gina wo nyame anu mu asem so o ka Isaiah 38 abra Ezekiel yale ye owo bagbon no onyame suma Amos ba Isaiah se ko Ezekiel fie ko kache Ezekiel so onye ne fie nsamade no obewu na bra Isaiah duru Amos fie Ezekiel fie no o kan intasem onyame ada ne dia che na che no na bra ofiri ho firi di no Ezekiel shase asun no kai onyankopon apam one ne wo wase Ewade enye ona aka ase Ewade kai apam ame no wo Ewade kai no kwadi amedi ama wo Ewade kai se me ba Izabedi hene me bu abosumnia na me ye wo ni so adetene na niam ho mpanyina me yifri Israel memo
and I'm sent to Onyankopon a car on no na wagye no no catch as a sako Ezekiel or catch and say but when in this one me ten in pabo na me de na do me 15 years me dia kanin fie ho e de na abeka Onyame beje wo kuragidie kyem ni mu ye na daboni bi ba wo so a watimi agina bompa ye fiase mi se rade anya na wo se akodie die na obeso de te o ma be ye na papa adenti na o ma ehunu mi yitu mi na papa adenti na o ma hunye hi aso de tia mi na papa adenti na o ma bone fo sini mi na papa adenti na o ma yare akama to hoi adenti na o ma bonyini afa mi no mu awade adenti na o ma manigi ato sini adenti na o ma madwuma sam sikasama ye basa na iwo Nyame ebetie wo ni su na obeje wo so na obeye wo busade ama hallelujah na se wante wo Nyankopon te ne ye ne kurachem ni mu na wamfa Nyankopon asem no a ene mpaebo afiri hunhum ni mu ene asem na anye wakode a onware fo wote me oboa esasa hunhum ne o mu di asie no o mu ho oden hunhum ni mu oden o mu ne hunhum mu sem esene wa wo de wa no keke ene yakomamufi e bom pa etia o mu no Onyankopon ehum obo woma onyansa ne te na asem ase woma mobrohu a wo de na asem be yo Onyame ente na nim kyerɛ Onyankopon ma yetumi esase wagye abakiso Yesu mu wagye abakiso Yesu mu yare hyenim na wayi ye fesu ma se tumi biara se na areka se mo Colossians chapter 1 verses number 13 going. Colossians 1 verses 13 going. Onyankopon asem ni abere bia abete Onyankopon enuru na se no na abehunu se akodie bia na mi wa betimi asore tia ho no Onyankopon so bo ho ban jojojo Onyame ma wodi wo na osore tia wo so nkonim so obeka David kan asemi I was Psalm 35 verse 1 was wo na wana me konenkon wo na wana me ham for wo jakatabom be kura me firi watamfo nsem se wonti gidie kyem ni mu a empaye yi a David boye ba eli nya dwuma sa wonte agidie kyanimu ya gidie David nya bo sampaye no wo bo eli nya dwuma wo bebo eso anya dwuma wo beye eso anyina wo ade biara wo de empaibo ne bebo no se de gie tam no ne kura ntene ne kura cham no ne paibo firi hunhum ne mu no firi hunhum ma eli nya dwuma David kan sa esasa na wo shaka se fo Nyankopon mu wane so no se rade ono ne me kona ne wo monko ono ne me ham na ne wo monham Onyame no ono ne kono coin ono na wone ne ham ne han abra ne ba Absalom soliti ano no Onyankopon ema ne di ne ba Absalom so nkonim abra soliti ano no Onyame ma wodi soro so nkonim ha yeruza Nyankopon ma wakoma ne ti asemi wate so pesa wodo ho firi ahobone mu a wo pesa wodo ho firi atumi dia akomforto mi na ehya wo so no efidua mu ade na wo na kanso bi kwaje bese ho no ye soliti a mema wo fidua no ho nyina no obema bia ne ho a wotimi nyini duru 40 obema bia no wotimi yeye emaso kwa awo so omma emaso ware o munya wo emaso enya kunu wo fidua nim ho no sa wo ji Onyame ade agina amabusu na bompa ewo honhom nim a sa akodie ye ketekete wo Onyame anim akodie eye ketewa bi Kristo Yesu moja nim sanse oka Philippians chapter 2 verse 10 from 9-10 was for the mention of the name of Jesus Christ every knee shall bow afa so be kan say Kristo sinyo no sim say rade no be call so animem name do yo so apede ansa na wo baba Kristo Yesu din na atutu ahombone na ayense ncheni asa na wa no age se okura gidi echamne mu age se wo trate ne abotire ne mu age se wo hye na hinta bia ne te ne na band ne na se ansa na nkunindie nsami atimi aye wo de hallelujah Onyankopon ema wakomante ase Onyame ema wakomante ase ye kan Colossians chapter 1 Corinthians chapter 1 verse 13 make kind was when you are dead in your sins. Colossians 1:13. Corinthians chapter 1 verse 13. So obe rade nchen e de gidie ba nchen a woye na woye wakoma so ade nyina ma odi nkunim ono authority a ono so. Colossians 1:13. For he has rescued us from the domain of darkness and brought us into the kingdom of his Son, he beloved. 14. In whom we have redemption and the forgiveness of sin. Hallelujah. Ya semia lekan ya semia. Ebesinia ya kana so pepepe. Okay, 15 to 16 now. Or say the Son is the image of the invisible God, the firstborn of over all creation. 16. For in him all things were created, things in heaven and on the earth,
visible and invisible, whether thrones or powers, rulers or authority. All things have been created through him and for him. 17. He is before all things, and in him all things hold together. Hallelujah. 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 Or say, nam ne so no ya de nyinala. And nam ne so ano ya de nyinala. To me dear penny dear pay drum. Abosom to me yemotumfo. And you so to me. And near ma to me a dear anyone who need anyone if anyone who nyinala. And nam ne so no ya de wa ye. And nam ne so no me enya de enkwaje. Na 13 is we ye fi suma se to me ase. E de so Nyankopon ayenwa a ehwe nanim. Na se obedi abonefo so kunimu a. Esa so Nyankopon na bo tumi de panyi de adaba ne hom. Sa tumi no re ha wo no. Ore sha wo so na wo ye adwuma o ma ne ye no. O ma hunu ho an wo sika mu no. O ma ore sem nye ye no. O ma be ma bia be fo no waja wasi ho no. Onyankopon se wo ye ne naso ntiaso. Wo se wo ye ne na wo de ne hye ne na se. Esa so mu nyina se Onyankopon enana se. Na mo be kura gidie kyam ni mu ye. Wo be kura gidie kyam ni mu ye. Atate ne nkatabo ni mu a. Abompa ehunhun ni mu a. Ama Onyankopon asem tumi na tra mu a. Ubedi ayi ni mu so nkunim. Hallelujah. Me se ubedi ayi ni mu so nkunim. Yanga Corinthians 2 verse 15. Yanga Corinthians 2 verse 15. Corinthians 2 verse 15. Onyankopon asem ni. Onyame asem ye no kre. Onyame asem trete ema nkwa. Ema de ni da so enim and so ba mu. Ema hu tumi Onyankopon ade ama wo. Wo kan meto 18 a. Oso wo do so re safosafo amaye. Na ne bebu ne betum. Are na wo bu emue. Are na wo tuma entum. Are na wo command ye emma. O catch hwan say. O catch emi ase. Okay, na emi asa but ubesi ama na maso nyina Jeremia 1 verse 5 going. But ubesi ama na maso nyina hene. Na ni obetu ni obedua. Na ni obesa no na besen. Na bibia ra obebue. Sana ihu Nyankopon ka che Jeremia. Jeremia chapter 1. Sala na onyame tumi wo mu a ahombone ntimi no ni asie. Sa so obemu asadua si asibonten no. Abre bia no mbesore tia wo no. Woman timi enkuntia da bibia da e sanse hote ni kataboni ni umu nti no oda so hyenkwaya se honhom abra Paul na te ni kataboni woni mu no o kan chapter 12 verse 5 going na Lord di bachi Paul koda afiase no de dadie geta kesia ato to Paul punu mu wode nade ni nkrado kesia tutu mu esa de macho manfo kesia mienu tena Paul nkyɛn se ne be ya Paul unyane abra o chi o ne Philip no na unyame sha obase so Onyankopon no kredi mu wo de gidie kyam ne bekura na Onyankopon asem bekuta onyame asem bekuta ba bibiara wo kra behye no ihu abema na bofo abeyu ba bia honhom yasem no ye de wo yie de kwa akwhye no onyame ebema na bofo abeyu ba bia nkunim de kwa akwhye no onyame ba bia wa wo no ye de akwhye no onyame ebema na bofo akwakoyu na onyame soma na bofo na bofo Gabriel koi na okoye na Paul wada awo yomfo no mienu mfimfin na abwanfane sanka gate ade bia ni wo fonde ne sakaye na so wura pun na awonam na Herod nim se wa security na nkasa na onyame bofo ne kache Paul se sore na fa mpaboa na Paul fa estole fa ne mpaboa na abra wo juru abonten no eye ne sede no waso dae wosinti we enya dae so onyame enwuma ni bi no ne sare enwuma ni bi no ne tumi ni bi no ahe na wo hye honhom ahe fa ne ye de wasie honhom wajapade be na akodi omsam ho owura fi David any Joab abra omo afri abra omo ekọ farasi asase so no na Malakite fo no hu se David ni ho o mbesi na chi ebe fa David ajapade ene ne yere no ene ne David dom nyina no mu na David ba ye no amete obi biara na o ka kire abitase wako ihu Nyankopon anim sa so ne ade na so tire ne ade na so tiefo ne yefo na omo ihu Nyankopon baye na abita sakra ne ho na okọ Awurade ekonkro ye nanim na obompa ye se Awurade se na Malakite fo abaye o ma bese se eja pade nyinara o ma bese se ade wo ye nyinara nti e bompa se enti wona na Awurade ka kire abita se munti wom na mbachi wom na oni David Joab oni abita muti wom na omu ko ti wom kwaje omu kura eja pade eka ho ade na bonsama wie fru ho so betra gidie kyam ni mu a wo betra kunimdie kyam ni mu a wo betra fa hodie kyam ni mu a na Kristo Yesu so no a odofo Nyankopon de adome no mienu no a bayifo ntimi nya wate ahobone ntimi nto ware wale ntimi nto woni bonyam no wo ba na o hye wo yem wale ntimi nyi no wo kunu no wale ntimi mane nya kwensani esansa wo so tete na hintabi hallelujah wo sede nyu na se
wo da no awo kyam gidie ni mu na asɛm ne tu mu a betimi di abɔnefo no so nkonim onwara fa wo temi na Onyankopɔn asɛm aba wo nkyɛn wodi na obonsamaje wodi na akodi tumi die ho abosom tumi ho tumi edi wo fie so wobosua so tumi edi wo nton so ade na asoreti awo na me sure bo se akodi ade na obesoreti Onyankopɔn ma etu bewura gidie ni mu no abompa ya figidie ni mu a obebompa ya afiri hunhum ni mu a na mo Onyankopɔn asɛm na aye wakodi atale ne mpaboa ne cha obedi onsinko ni mwate na abedi won a wo ofidua mu nyina na wa won tataso nyina obedi wo mo Yesu Kristo di mwate onyame asɛm abantachi onyame asɛm yasuma asɛm na free baby a wo fiti emre na sole wakawate so de je ho bompa wate sa so onyame de tumi na ma onyame de ahore na ma onyame ama tumi bebre wode ahode sonko wode ama wo ka Luke chapter 10 verse 19 wase wa ma de tumi se efetete awode ye nya kyerɛ so Luke chapter 10 verse 19 wase wa ma ye tumi se efetete awode ye nya kyerɛ so adenti na wo beda na wo aba bekawo adenti na abeda na ye nya kyerɛ aba na wo bekawo adenti na abeda na ntwie pamo adenti na abeda na kaka moto bibi asode tiawo ana na abeda na obi no abeda esanse tumi na Onyankopɔn de ama ne man ebi no mu ebi wo mu anka sa demons no mutimi ma ene omeda omu ntimi esa wonsa na anwuma omu ntimi ma anye kɔwensa ni no abrabɔ na wutimu no ko omu ntimi nyusu esanse Onyankopɔn timi ni umu ne nti no omu eyisu onyame hyewa ne monyam omu mɔbɔ na tena se na tena ne nwuna se sane kokuru ye na bompa ye firi honhom no wode obɔ ne fo so nkonem no wode tumi die panyidie na wabusia ne muso nkonem tumi a aware fidua mu homanya wode oso nkonem tumi a asa fidua mu mama nyina obi anya 45 years no so obɛbɔ mpa ye firi honhom no obɛdi so nkonem o Yesu Kristo de mu ade na ha wade no ha ade no amane nhyira to be na abuama wa ahobɔne ne bosom tumi o fi aka to mu obɛka asɛm bi a Paul ka ye was 1 Corinthians chapter 16 verse 9 was a share a probably was a probably for effective use appropriate for me but ahoni pa dasani asɔre etiame enipa dasani asɔre etiame so obetie me ne enne don hwiri ame no kasa ya nhyira po bi abiama wo esansa wo mo pa efiri honhom ni munti no entimi anya de emnya adwuma to manifest esansa wonte honhom ni munti no adon pro bi akonyakopɔn fo obi so amane monyama kyena wo so no anu wasi esansa wonte agidi echem ni mo esansa o mo pa efiri honhom ni mu esansa wonte Onyankopɔn de asem mu me so nkona anya ne honam ni monya na bi asie emfa onya me so ni agoro kora emfa Onyankopɔn som ani agoro sa Onyankopɔn som ni mu na makristo Yesu moja na eto aboden sa se na monya me so na abedi watanfo so nkonem na o ka asemi Isaiah 45 wasu a waso wo babie de nade pono wo ba babie onya me betimi abuo pono bi ato wo abrabon wate nade pono bi obetimi abuo atete no wate anya ba bi ade wo kra hye ho wagya pade no wo ye di ahye onya me betimi abuo atete no so obete Onyankopɔn gidi echem ni mu a na wa ya so ama Onyankopɔn asɛm a na watie de Onyankopɔn ma wo na yi a owo tumi entimi o ka Revelation chapter 12 verse 1 verse 11 owo tumi entimi asama ado epun entimi ade bia no obonefo no ade be sorete obeye na bibia da na mo so wan tragedy echem no wan tankunim dia bote ni mo a obonefo no be sorete na obenyaw obeko atia na obenyaw wo betina kwa asofo so wo betina kwa neso so wan nyina onkasa ho ammo nyame asɛm antra wo mu ama mpaebɔ antra wo mu ama Onyankopɔn agidi antra wo mu a bibi biere ne ho a wo ya ebetimi aku atia se ayi no mo esanse saa ho bɔne ne ho ɔde ye ade ba akopɛ ene tutu wonase ene Onyankopɔn tumi ya nam Kristo Yesu so ami ade ho esanse wode authority na yede amayen wode fa hodie no amayen wode woje no amayen na aka Revelation chapter 12 verse 11 a me kan Onyankopɔn asɛm onyame hyirawo nyame hyira bebre sa wa ya so ama na asɛm was the trumpet over him by the blood of the lamb and by the word of their testimony. They did not love their life so much and to shrink from death. Ewe Yesu Kristo dimo. Wasi wa madi shimoja no. Ame kachi no ewe Yesu dimo. Onyankopon eye no kwafo ona nasem so otete. Ode asem no ye wode sonkon ade ma ye nyina. So obeti onyame asem no ofiti abompai afiri honhom no ma. Onyame ebejo ewe Yesu dimo. No Revelation chapter 12 verse 11. Na wadi ne so enkunim esan se ogwama no emoja no eni adanse sem no entim na eba se obewumpo a na wonno mo no ne nkwa wose yedi atamfo nso kunim na ogwa na mogwama ne moja ne so yedi atamfo nso kunim na wonna mogwama ne moja ne so sa obetena Kristo Yesu mu
onyame beje wase wo be ma moja no e buildie no amafa hodi a to media no wontimi ho wo be slow kwa wo fa onyame ye na bompa e free huhumu a wo ye dangerous than yaka America ni Korea ni ekuro ahodo amu weapons nyina abom esan se wakode na eye mpaebo no de na nam anyame yesem na tumu de na nam ara orafi ana support ka asemi e wo Hebrew chapter 4 verse 12 o se onyankopon nu wasem te se encounter no fanu no onyame busa yere nya se etimenu wasem te se woja na onyame se nanu wasem enti se woja na onyame anu wasem te se woja na so obete onyankopon asem a asem na efi wonu mu aba no honhom ne yasoma so beti wonu asem ne afa so nti awo no onyame anu wasem na tu mu ne nti no wo beto abon setopaye wo funfonyi ne yede akoto baabi no onyame asem na tu mu ne pa ba obofri honhom no mu abre bia be bom paye fo onyame asem mu no ebe se rocket bi ato baabi ebe pa pan pepo ebe pa pan pepo na ayo mu betete asi baabi bia le yesori tiawo onyame nyo wonte onim kira wate ize nyakopon onye wonte nanim kira o men na enye da sonkoma o men na wogye sonkon sa no o ma wote onwumadi ase wo ma wote minyina o ma ogidi echem ne mu ye wo ma hon konkon a wo de be bom paye orade hu mobo wo mabo akwanyasa nyina so na akode na resority watimi edu osun konim era nyame ase so de na asem abraye bio se ne da moteme no me di evangelist Comfort Chisebe dodo na nim se fem evangelist mame adwoa onyame enhira enye okese onyame enhira ntina nim kyerɛ wo onyame enhira emwa wo ne ema wohunu akwan befa so abompaye ema wohunu asem a won ka fa ne obonefo so nkonim onyankopon ema ogidie na fa kura kyem biara e besorete mu ene nyuma pa ene de wabrabo mu yewu antina nim kyerɛ wo ye hyede mu eda onyame ase se ne wode na asem ama ye da ne da nyina asem no ye beche ne nim se ba ko bi e wo mu de e be ye wode ama ye wo yesode mu yen kate ani bi mabro onyankopon asem aba na wiye me kyerɛ wo Yesu Kristo asomdwe nkamo amutie nyina la na bibia obeti asemi fama onua bi no so ntie na asem no ye nhira wo so be nhira e wo Yesu di mu mo ne nyi onyame asem ho ehwe oni pesu no ne mo hwe asem no na onyankopon atimi e hyira wo e wo Yesu di mu kate woni mi mo mpa e wo Yesu Kristo di mu abanka sini wo rade ya da wase edwa nkobia botanti oni atwe wo twere botan wona wama yetumi se mfani abonefo so nkonem papa enne ne etosin wo yensem ne ne yobi ne mpa ebo ho wasema na mafisofo homa no so abetenten se ye mompa ye firi hunhum no afensu yen kragidi ekyem no mu na afensu so yenyere yentse onyankopon asemu e wo Yesu de mo ene anapafa ye saw so obehunu ye mabo na do nkonkon ahya ye ma e wo da ne da nyinara na aka Roma chapter 8 verse 1 says honhom na agi apene na honhom na che kwa fa so emo mpaye e bo Yesu di ma honhom no magi apene fa ye no mu se ne be betimi abo mpa tutu obo na efunwuma za se nye ne honam ni moja na de esie eni wie mo tumfo ni suo ahonhom e wo ye fidue mu ahonhom e wo ye busua mu ahonhom e wo ba bi e wo ye mantemo di ago school e kwa asore e kwa ye ahonhom bi e hia abontena wo de ni tata ye ahonhom bi ala ya to ye kra ma wo mu e na wo ni ye di esie enti abo mpaye wo Yesu Kristo dim se ho Nyankopon ye ma nkokron hya ye ma e wo Yesu dim se ne dana danu nyina ebo mpaye awrade asam ne betutu akodie biara se na hya akodie bi agina tuo ma ye honhom mu agina tuo na mo asam tra mu mo asam tu me ne nkrata fo no ye wo gya no ne wo soma be ne be nyina wi ansana abawo gya ne nche no ma wasam ne ntre mu na bia be kan wasam no wasam be puo afri ya no asam na ye wo gya e wo Yesu Kristo di mu to ye ho afesu ofri abonye fonfo na ni wo ye ho egya ne abusu e ma hya wo nsa no fo no mabronfo akwantidie bia na mu ne ayare ne ebonye ne amane atete adwuma saye ne ye wo hia ne ye sodete biara ho ma ware e wo Yesu Kristo dim Nyankopon kwafo hu ya mabo na ma Kristo Yesu moja na ya dansefo no moja no e ye odimafo moja no na moja no so hu ya mabo je na ka ye hye ma ho nkunkuru na danda nyina etimi abogidi echempa ne yegyina akopanim ne yedinkonim era wasesa wana mo asem so ama ye nso ya de ho adom ninti amen e bi biara wotie ka se amen onyame hirawo onyame ehye wani monyam wabrabo anya somdwe e wo Yesu de mo se ya woke ne da no mi asearch mi e wo YouTube evangelist for Chisebe and also over the Tower of God evangelism group ebe yi e de amawo wa wo pese oba na ne me e ba ka ho kanyame asem bia no onyame nti akwan bie wo ho onyame nti kwan wo ho se nyina ye bomu e onyame adwuma onyame hira bebre wonte nanim kyerɛw e kwan nyina so hallelujah amen bye bye.